images from marriage or say nsesade ahodo a efiri awade mu abusiafo na ochwe asan akọ abeto yembion yebeda twedi ampon yankopon ase se aye ne pen na wode yenkwa wode afem yen kote mu nyinara ye ne wo esua adusua bia no kwasem se de pa ye ne wo adikan ye adusua mako minu na ochwi mu na pese hwe ne toso mensa kote mu nyinara no ye hwe mfato ho nsasodie na afi ye se nso hyede nso no na ye hwe na ochwi mu adusua na tifi asem no ose nsasodie ahodo a efiri aware mu eba yetwe ho abasisia ye ba behwe sene onyankopon nam aware so na opese ye tinensem ase na no enye jese kenan keko e was spiritual contest bi e onyankopon a wo ye perfect na opese wo ware yenya yenye perfect se ba bia yakoto na atwene yentwa ne furumampo ne ho basa na omwure fi se onyame a obo wo mo no itumi so sini bibia abusiafo mande hye adofo no mo amohwe ne mo amotie nyinara yede enchia sonko nam ye ngaji nkopa Yesu Kristo so ede ma mo nyinara yesre onyankopon adom ene ne nhira so ede ma mo na afi nso yadamase se de biara da mo de mo afidie de to London Ghana memenda kwanfo Sabbath school ena afi chosem mo empensem mo kwata mu nyina asa na ye hwe ne ye hwe nso so de mfato ho ena afi abibudie a ewo chosem a eboa yen ameyate chosem nkomhye ase na ochi mu no ye behwe niema ahodo a ewo awade mu eno nso ebeboa ya ma yate chosem ase ma yenkutie enwom emfiri singing man for home brasisia So
yɛda yɛnuanom singing band for ase enwuma omode abreye ma memfa saa kwanya yi mfa yi wo mo ba beboa ma de adisuan pensempense mu de abron badansa no ma memfa asede mu odin pa emfa ma 3ABN Ghana TV saa adwuma ku yi eboa yen ema yɛde saa adwuma yi de brɛ mo mo so yasene sara enso na Hope TV so adwuma ku mo so mo fa TV adwuma de ato mo so ayɛ saa adwuma de yɛ mo so mo fa de kɔ wiase afana nyina saa adwuma ku mienu yi TV ankronkro TV adwuma ku mo de mo ya ne se onyankopon asem na mo bohu dawuro sabe nkrofo keka nsem mfa nkwagye emre nipa no mo de mo se nkwagye sem nko a ene mo bohu dawuro de akyere amansan se na yina yenim no se wo ka nsem bi se wo na yewiase mu a ehu sika sam no den sanse obi krampo empese obetie ne wa ma ehu sika ma de ayehu dwuma nti ankronkro na so masene ma mutumi ye de omo ye nti se wo tie yen na se wo mmoa bi o de bebo asa adwuma ku mienu ya bu se wo mfoni ana se wo number egu ye mfoni na ni fa na frɛ obejo so kakra bia no fa bo asa adwuma ku na onyankopɔn so ebe ehrawo na ma memra fidie mu hase na fe wo mo bebo ama de sadusian pensem mu de abramu madi mo akyerɛ mu na fe wi ayehwe adisuan mu me de mo somfo Bismarck Mensa ende e manije pi se manya ye brother back on okwasem so wakwadre watchose mu pa ye na for the past ya try say ye benya no dankopon ayipuma okwan mu nne mani age se yenua kwasi adu wiafe eka ye ho wa hase entino ye bema na akwaba wafai ya se and ye turns afro watimi aba great me ko manimu a yenua ye name pastor Asiama eka ye ho ase pastor de ye ne na yeta ye sa dwumade yi mu amota hwe ne de muta hu se pastor eta be sa dwumade but nam so no so ne schedules ne very very busy ntino ye ntanya ne de bia but da ja wo ye less busy de na wa ba be journey ye wa haseti pastor Asiama ye da se ne watimi aba great ye da se London Ghana me da kwandre for ye pastor Penny I don't know. Me ko manimu a enua Penny Asare so na eche so no e London Ghana yenyina ye treasure kese ba kono no nti ono de enka obi be ka se enka de bia no she office no ye sika sem asem so openi sa nyambre sua trosem na osanyambre so ba fidie mu hase se ye mfa trosem mfa mre abusia for Penny Asare ye mo akwaba yeah great me da say me ko manimu a Elder Kingsford diabo amanso na ate eto no ano elder nso ye elder bia de biarada dwumadi na hyase nyina ye ne na eye de biarada nso ye to nsa oba na ye ne ye elder ye mo akwaba me da mo asese mu nyina ye to nsa fremo motimi aba ene ye bekata ye ne na mema kwasi adu wiafe emompaye emaye mompaye oba de adinyina sotumfo wa odu wani masem ebo wiase na odu wankasa wo ye nipa onsa na odwuma kire wo kese yampa wiase ahodo a waye nyina da onyankopon wo kese yedi yeda wase se o makwan se yenso yemeba ba wase mu edon yemu yesro se na mu nkonkron so na kire yen na braibe pense wase mu no ma yentiase ema yen ne yetiefu nyina ne nam so esiesie yen ama oma yetoso mienu no yede wase se watie yen ewa agenkwapa Yesu Kristo dinimu nti amen na ochi mu no ye hwe nsasodie ahodo a efiri awade mu eba yen di kan hwe yen ka abosam no ewo Revelation chapter 19 verse 9 o say na o ka kire me say hwere inhyirane won a wahia won agwama no ayefrase na o ka kire me say onyankopon nsem a eye nokure enie amen great me da say wakane say abusiafo ye behwe adusua na eba ni nyina no ye di kan lay foundation because the whole of this quarter no ade a yesua no eye mfato abebudie nsosede ne abasem ahodo a ewo trosem ebeboa ya me aten komhye ase sanse ye dika hu se Iraq war no krampo na obi se eye nkomhye adentia helicopters ni bi se ntutumme a ewo Revelation
enye saa na ye kire ye nkomhye ase enti ye leaf principle no okwan ye gina so na ye de kire ye nkomhye ase last week ye hu se so obete nkomhye ase a e wo se wonya fapem no yie fapem no se ne obete ase no wo se ko abwase no na onya asenti enema bebre wo ho a obehunu wo Daniel obehunu Revelation na Genesis anya dikanka enti se wanko kinkan Genesis na wante sa niema na ase a wonte ase da enti yehu the first mention of love na wo Genesis, the first mention of the lamp na wo Genesis, the first mention of death owu na wo Genesis enti niema bebre wo ho na Revelation ebeka anwa asema na Genesis anya ka ato. In fact, the question of Isaac and I say Isaac bisa ne papa Abraham said na ogwama no wo henfa no na the whole Bible baba ensasa question no na enye Abraham kwa na wo so answer na the whole of the Bible sa question no eno ena na nyina ye baba answer ti se wan ti se ogwama asem na esi wo ho na nkwaje nhyehyɛ ni nyina akrompo no won ti ase enti wo ko YouTube na number bi na wo chi no bi kire prophecy mu a na on fan free baby anabase na obo nso na o chia no wan hwe na wo so wansua unhunu ye eno na sa akota mu nyina yesua na enne de no nso ye ba behwe sene onyankopon nam aware so na opese ye tinensem ase sanse ade ba ko a eye very powerful e wo twose mu pa ye nim pa e da onyankopon do adi pa ye aware ena afi odo a ye ka ho asem bebre nti se okotwose mu a odo ni aware e wo twose mu bebre e da onyankopon kwaje nhyehyɛ adi edi akyere ena se wo hwa aware pa nso yesuku a na nka onyankopon de ye kɔ se ye nkosua nimdie bi ni ente no do ase but modern and as say mprempren yi adwenkyia ye wo ma aware ni odonti ama adusua wosi etimi sua ni hunu wo aware mu a ene nyankopon do no ekopepepe no ye ntimi enye de ye nya nti this week no ne ye ba be ye ne say ye be hwe aware ni mu concept ni ye wo mu e wo se ye ti ase na eboa ye me etimi ti onyankopon do a owo e ma adasama eno na sa na otwimo ma boafo no e ba be boa ma yasua ehon ensem nti e be di kan ahyase na ya hwe bibi ewo Genesis engoma no o se one flesh honam baako enti ebedi kan akọ Genesis wo hu se we afi wo ye krado yenko Genesis chapter 2 verse 23 no eko 25 no yenhwe enema bi ewo ho no Genesis chapter 2 23 25 okay wo se na onipa no kan se afei mi no mpem dompeni ne mi honam mu namnie oyi na obefre na oba efri se obare mu na oyi ni friye sai ntina obare ma beja naja enene na ho na ode ne ho akobata na yere ho na waye honam kro na won baanu no deda adeja onipa ene ne yere na won eni emu Amen. Amen. Good. Enti yenhuri wo hu se na ya kan Genesis yenhuri ne enko Ephesians chapter 5 verse 29 no so ekopim 32 no. Efisofo enwoma no etiri a eye enum imu aduonu enkron ekopim aduasa mienu no. Ephesians chapter 5 29 to 32 no. Se openi why kradwa 29 to 32 na obiara ontane hono ana honam na emom oyare no na ohwe ne ye yes se de Kristo nso ye asafo no yes efri se ye nipedua eho akwa ye ntina onipa beja naja enene na wakobata ne yere eho na won baanu no akoye honam kro ehunta semi so ena me de me kanu Kristo ene asafo no FM me da say enti mame ko pastor yenhwe sa asemia Genesis ekana wa hai in relation to one flesh any addition ya yesu ni efficiency so de ya yesu yi okwan ben so na ye hwe se aware mirror Christ ne bond anase ne nkitawundi a owo ma adasa yo yenu abismak me da se na me fasa akwanya we so enchia metiefo mse no kre ihia ache yeah tirade amakwan yi ne che se ye ni disem se ye hwe adesua ya yesu titiri fa
enkomhya person na wotwe mienu ase eyiye hwei ene die opese de toto awade ho a mimi hu ne se ne waka no mi hu ne se onyankopɔn trimpo pa wo ma yen adasa ene se ye beti ni do a owo ma yen no ase na ekwan Awurade betimi afa so amayate ni do no ase pa no ene se ode betoto awade ho se ne adesua yi edi ma yen no se yeti awade edo ase a ye beti onyankopɔn do a ode ma yen no ase because we hear Genesis ngoma na ye kinkan Genesis chapter 2 verse 23 to 25 no a wo de so hwe kwan a onyankopɔn fa so ebo oba na wo de ne bre Adam na hwe the way Adam react and I say oji oba no kire bibi on say kire odosrunku bi a ye nti ase enti na Paul kan say nipa famu no de ye be kan say eyodo but onyame mu no mystery o say hintasem a wonti ase because say be ma be hunu oba na obedo no wo de how many times aba akodi no fitiri abon hrema ene ni koma obedi ni niema je say wo say utimi say ede na atwe to that sa oba no ana be ma no enchen ni nyina no edi ma ye hunu se onyankopon pese wo kire yen se odo yenya to extent se onu ho ankasa ni image mu na wo de boy yen wo se ye ti asesa ebeboa enti enye me nwanwa se Paul de ede toto ho se yen ntane ye nipadua se wo ntane wo ho a adenti ene se odi to uhunu say I say Yesu Kristo do awode edo ye ne say bo awode bo ye no adentina ono obo ye no ebetane ye yes because ontimi ntaye enu nti no de ne nkwa ebeye adedie ede ma ye no na samehwa adesua no fa baby I will say Pharisee for no ko Yesu nchen na ko mo try san ko be bibia be ya committee die yi odo no every ho Tom kofa Moses imrase Moses sese oyire cry o yi a utimi ja no but yes Kristo si so can say ani Moses ye midini eye mia nam de nsem ne ma no eye mia batini onyankopon aka bomo no ense se obi atete mu because say obani bema onyankopon yi mfimpade ba ko free bema mudi bo oba no mo be ye nipa ba ko they are one flesh sane adesua no ede ma yen no na aye na ye me de say ebre bia ye besua sa semwe no one flesh say ye kabo mu no eya na de akototo home danso ho because say eye da Awurade Nyankopɔn ma yen hunu say eye ono na boy yen na to so bie mu a me de masem no ba wie ya mpese me kan ye Adam what if she would Nyankopon imperfect, yenya training for. Yeah. And so Radin Nyankopon Timmy Kaye Bom say me ya ware for odomu. Yeah. And Timprahin a de better to Unyankopon wa ye perfect. Na opeso ware yenya perfect. Okay. A dead deep fe my new me no say. Unyankopon do a wo de do yen se ebete ne do na se ne ebete ne hu mobro ne na tinka na se ekobo ne hu se den a ye be sansan ye chiaba na wasi se ayefo kru no esese ye ti ate se eye odo a emudu a Unyankopon e de ado yen enu nti ye nti asesa na ebeboa yen ama ya te nkomhya Unyankopon de so fa wodo ho any one flesh no ase me da se say pastor wa to bo na wa bibie mu sa de amayen great so share Ezekiel chapter 16 verse 4 to 14 now Ezekiel marks some description of aphobia na say waba na wo hwe na seniosity na tibia na me na enye na ase be ma hu no fa no ye ni na for dressing no ye ne kama no ye kama yen kan bibi kakra bi Ezekiel chapter 16 verse o de kan 13 no pe na ye nhwe sa description ye mfa ntoto hu enti ase e wo se ye nya efa and ase die na sa die we ye for Onyankopon ne chirimu po ema onipa verse 13 no
ɔse na ɔde sika ɛna dwetɛ hyehyɛ wo ho na wode ntadeɛ yɛ nwera pane sida ɛne nkyiremu ɛsi kyiresam ɛne ɛwoɔ ɛne ɛngo ɛna udiye na wo ho yɛ fɛ paara na wodi yie koduru ahenie enum. Amen. Amen. Good. We waba na ne tibia anya so come from 4 na iba nyina na nkaba bi a wote nyina se ne woda ne mogya mu na obi ko hu be ma ko hu no fa no na fe wod man sa description no man ne niema ye kama na fe o twa ne sa description yi. This is adia na Ezekiel eka na mfuni ben na Ezekiel pese o twa tree e fa onyankopon ne tirimopo a o ma nipa wode nam ayefrosi. That's Bismarck. So they will kind no say you read test ni nyina. In fact me read no me hu dwuri me kakra. If you say imagery Yankopon nam Ezekiel so e de ba no. Si e de ba ne ene ye nkasa ye mu a o kan ya o hu bedwuru kakra. Yes. Say na tresem ne ye kekeke kan sansemi. Yeah. Na me can no ma me cast my mind back to baby ayi free. Yeah. To the bia obi say oba bia fafuro no akowo na bia enam bibi nti ne wakoja abofra na to baby. Yeah. Na obi akopeke no. Na no Onyankopon de ye ensen ho de amayen. Say ba bia yakoto na twene yentwa ne furumampo. Yeah. Ne ho basa na wafa no wasiesie no. Na afi abofra na nyina beduru pempenso a afi wabeya ayefro aye ware no na obeya ayefro no wose ne ho ayefe ni ofiti ya na ne ho yefe ayo Onyankopon na adom nze ya na singe mafo ayi kwafo adom ni mobrohu Nyankopon adom ni mobrohu no ena odi siesie sa abofra amana nyini aduru sa pempenso no na odi toto ye ho ye de baya sitina mu a we no kan Israel for Asem or kan Jerusalem. So Israel for ko nkwasum e wo Misraim. No mo yankwa na Nyankopon yi wo mo efiri Misraim. E de wo mo twa apokoko e ne wo mo ya apam. So be mo aye oman kese. Oman a wo di mu. Ye hwa Israel so be ye oman kese. No mo fiti ya no mo be ye sa man kese no. Ayo Nyankopon na hu mobro ene na adom. Jerusalem na bia na ho no Yankopon ka so mo kofa Kena odo mo ko Kena abortion so Jerusalem na pagan environment then so Yankopon siesie sa bia no ama na abedi mu eno no ode to sa abofra yi ho abofra ya wo no ni reject no abofra ye nsiesie no abofra ye nte no ho na afi Yankopon nam ni mobro hu so asiesie no ama na beduru bia ne ho ayefe yɛde bɛtoto yɛn so yɛabra bu mu asa na ti o bɔne adware yɛn na nka sɛ yɛwuo Nyankopɔn nam n'adom so abɛgye yɛn wama yɛn ho ayɛ fɛ ɛdeɛ na wɔsɛ yɛyɛ ma no so nke yɛ kan test na akɔ a wɔsɛ duru baabi no ɛnam sɛ ɔbaa no ho ayɛ fɛ no ɛduru baabi na afei obostu so ɔno a nam ne tumi mu na ho ɔdi mu saa na Israel ɔman no bɛyɛyɛ saa nso na ɛyɛyɛ nti we Onyankopɔn de to hɔ ama yɛhunu sɛ ɛyɛ n'adom ɛyɛ ne mobro hu ɛna ɔde agye yɛn ɛna Onyankopɔn ne Israel ayɛ apam na ɔne ɔmo ayɛ nti sɛ yɛde toto awadeɛ hu awadeɛ yɛ apam ɔbɛma no ɔba ahyia na afei ɔmo ka bɔ mu a ɔmo sɛ yɛbɛdi yɛn nyinaa yɛ ho ni na afei yɛatena ase ɛnokura mu ɛkɔpem sɛ yɛwu da mu wahu nti Nyankopɔn Emma Israel ti aseɛ sɛ wɔyɛ ne bride ɔna asiesie no ɔna ama no ho ayɛ fɛ ɛdeɛ na wɔsɛ Israel so yɛ yɛbɛtoto yɛn ho so a saa na Onyankopɔn ɛde kyerɛ yɛn sɛ ɛni sɛ yɛpa Onyankopɔn ho Israel kyerɛ no they went into adultery abosonsom ne sɛ ɔmo Onyankopɔn hyehyɛ a na ɔde ato hɔ ama ɔmo no ɔmo ani so sɛdeɛ na ɛwɔ sɛ omudi no
na so nyankopon epese omote wo mo yeah na afi omote na mu nyankopon na de ne trene no epepa wo mo ama no ho ayefe na afi watimi agina ne na so ndi yanso de yanso ye bosi ebusan se ye papa ye ne trene bi aye no nya na ye di yo eyo nyankopon na adom nyankopon na ma ye sa ho de no enu di ya na meta ye adusua ne ye ka se ye nipa ya me ka se me en ka sa asem efise onyankopon na agye yen ene ode ne na ho ode no ma yen nti se ye tra na ho ode no mu a ene ye de ose yen nya no ye betuma aye enye yen ya ho ode mu na emo ye ka se ye nipa di a ne ye revert into our human weaknesses because within ourselves no there bibia no a ye betumi aye nti we a beautiful illustration and as a imagery onyankopon ede to ho amaye eye prophetic a oje anamo a onyankopon asiesie de amaye no se de ho to so a ne de ye ho be hye sa abofrei a onyankopon asiesie no wate no ho amana nyini abeduru sa pepen so a no ho aye fe no a sa na onyankopon be ye yo me da say pass Eda nyame nchira pa fitwe bi so we share the the last part no eda so here the last paragraph before so we bisa question no or see we were created to reflect the goodness and glory of God. Yes. On say Ebradi na nkoponi nti a obo ye nyina no so what to say ni wakana but to us or say when God's creations assumed that their beauty is their own say ni wakano say ya de ho to yen ankasa yen ya ho ofe ene ni timi eye no ho a or say that beauty is cheapened. Yes. And trouble awaits. It a break biara ye de ho ebeto ye ho so na ya de be say yenya yen ya ho ofe na yen na ye ya build yen na ya nkai bebi a ye free say sumbi mu na ye wo sebi ya de dem fichire bia na ye sebi abosumbi echi ne die ene urade na adom yen ene ode abedu ne ye dri na ye tra yen ankasa ye die no mu a na ye hunu se na ye da kai no na se ni pasu no ena na ye adwuma but mo nyame ye kese a amen kunimdie ndia medase me da wase abusiafo hegusuara ye hwe abasem ne betimi asua free aware a onyankopon ade asiwo ama onipa ntidie Ezekiel ekan wase na eye nsehede na ye abebudie na ejina wa ama ye ne onyankopon nkitahundie se na onyankopon bone aye mbasa na wafayen na wadware yen na waye ayefro shem ya begina ye na so de se nyankopon no krampo de woni ho nyankopon ne ye twabo nyankopon okọ ye mfidi awodo so a ye twabo nyankopon na wutwabo no so no na ama home ona ama wa hoden ona ama bibia wo sande eye no eno na ye imagery na Ezekiel pese ye te sene onyankopon ye ne ntemu ababe ye hwe another wonderful image, a surprising image so e wa se ya na menye sure say Hosea ni ofam no prophet bi abepese onyankopon de no befa sa enema prophet onyankopon ka che ne se onko na one sabi dwomanfo nko ware de na ano odin pa ye kan bibi wo Hosea chapter 1 verse 2 yiwi a yensa Hosea chapter 3 verse 1 no yenhwe asema ewo ho Hosea chapter 1 verse 2 no efitianse a Awurade ene Hosea kasaye no Awurade ka kire Hosea say kona kofa oba adwamanfo ne adwamanmo ema na adwaman na asase no efri Awurade akiri erebo verse chapter 3 verse 1 chapter 3 verse 1 no na Awurade ka kire me say kobio na kodo oba adamfo do no nanso oye owaresefo se Awurade do Israel ma na won de wodane ko enyame foforo enchen na wodo bobe aba tetere no verse 1 no yo me da say opini we have seen we come yenhwe this is prophet onyankopon ese onkononko ware odwamanfo na mfa odwamanfo no nsan wo ma omoye odwamanfo mpiti wiase na adisua ben ena na opese Israelfo no nya every Saturday we mu na yenso
adesua ben no pese ye nya e wo sa ade ya na wo kan ya onsa e ho asem yo enu abesima me da se o konya odi amame se ohwe Hosea ene na Iria se adifo no de ebi huna mane won so na asem no na asema na edin pa se wo yire na osi so so ware na yeso de men ware oba kra wo pe kona ko ware oba dwumanfo woni tua nso se oba di bra oba enyeyi na oni di kan we oni akro di kan de oni so wono ane ba afa oni wo wi a na watin ho ahwem wakọ wasa ko wo aba wakọ wo ba na wasa ko wo be ma enkra miensa but say ebia ye ni pack be din say me se Nyankopon so o prepare Hosea pa and o man sa fian hunu no say nipa from edin enemre kura na ye hwe awade a awade bebre egu empo emfa adwamambo so nipa untimi nteki ade we easy sa yes na ontra ho na nyina no Nyankopon o de eye adesua kese ama yen na mpen nyina no Nyankopon pese o da ni do dipa ne se ne osi edo ye na koma fam ne ho a na wota de fa aware so na ohwe se ne osofo di kan ye no a awade ya de emu sombo pa na emu die na eso na atra bia ne afa ne se honam na wose eya hintasem efi se botaye nyame de si ho no na ye school kese a yinya ye ni Nyankopon tem ene eyere ene ye mane ebusuan tem so ofa sa adesuan ni mu a ebo apa na eben etwe wo ben nyame da bibi na wo ye abon se amwa to obo ase se na wa mpo a wo mai we atia wa na wo ho kanfo na bibi sa ade ntine nyame a da bia ye bone etia no empen he no won fa nche ye ma adesuan bibiri na ha se nso no wo hwe Israel ye hwe Israel bakwase mu a omutie atua bibiri se ne Nyankopon efa wo mo se ne ye de kan hu no yes osiesi omo soronko so omo nye soronko a man nyina mu nanso eya no masan twa omo kọ akosom abosom bio ba abosom afi o ma doduane kra aba no na emu no ba no osan so mbedi be Nyankopon aye no na omo de ye den abosom na ye se ono abo o ma to nsuo da aba na omo de won de ye nyame aye enti in fact da bia na omo Nyankopon reho se ne na Hosea ono yere goma eye edie ne tie pepepe se ye hwe so a eba se Christosom hase no na otaye no e tata o bebre no Christopher na nka so mo hwese ne esi ta o mo no a na no odin eto mo hwese mo ebi dwane ne ade sabro no mo nya asem no krogen pa na no mo de ko atafi otaye ni ntina afi de o mo ya bomu abuye kakra ntina o mo be kwan bi so se enka ebe bam na kye se o mo nya hoto de atena se aso nyame yes na o mo wure fi se onyame a obo wo mo no itumi so sini bibia edom ko pe nipa mo a ana ekotwe ne mbebere so san be wura a nyamso mu yes enti ho no ana Constantine mu ba mu ekofefa nipa nhihye ye ba osom mu ho no sabre no nipa botaya na onyame de si wo se faso de som no na ni mu bebere sesan ye efa ye nhwe kwan ye fa so som da ye de som nyina ye den sesan ye afi ho ni som ene bebre ho a enyina tweresem so eno kire pa ya po Nyankopon yes anyankofo ya ne wo no marriage na bond no covenant na ne wo no ye bu so efa ya ne anka se ekwan so enti ema onyame rehuye siasa nso hwe awie bremu a obonsam no a ofrim fitiase no ope se obototo onyame ano se Nyankopon ti modern no yeah awie bremu so wasan yere no ho pa ya kese na de odi aba ewiase sese no se ye kenkan edisem ho no a ye betimi break akren kan ho hwade Revelation chapter 17 that's 1 and 2 1 and 2 no say na obofo ba so a okurakura nkuruwa nson no mu baako eba beneme be kasai bra na menkyere wo odwamanfo kese a oti insuo pii so no eno atemuo ono na wiase ahemfo no eno no abo adwaman na adwaman mo nsa no abobo wona wotete asase so amen amen okay
ene na ye hwe Goma na dwoma mo tibia no wo mu na Hosea na wakofa no Nyankopɔn se kɔ na sa akofa no bio ebra ene nso ene minimede na yekoso si ye hwe de yekoso sabre a ene mom ye hwe ya wade mu a ana enema bebre ha enkoye ye enam sa a friend say WhatsApp nyama bebre na ade ba kwa ye pass awade mu say ye obi bia emotional affair eni pa bebre have affair on phone so enti edo a owo eso nyama ni kuro no wate awade no hode enso ka no kana ka awade de ko gura nkope koso pa wade ni kuro na te nanso da kuma nyina kodi baabi saa nso na wie bebre me koso ye ti asoro yimu ye Christopher nanso yakoma na kodi wiase ye ne saa egwamambo no a wose na obofo no ichira no woni amama nyina eden abodwaman saa adwama no saa bre no ene huhuma adwamambo no ena huhuma adwamambo no kra na ene de hine ebra ye befiri Onyankopɔn hisi yachi afa ye ne ankase ye peso no eye huhuma adwamambo ebra ye kodi wo mo hisi yachi na fe ye mfa de atwresem no ka no ye huhuma adwamambo ne de Onyankopɔn asi nchen no na ye hwe onyame a we nyina mu no mpo ye odo ye papa okay kire Hosea say kona sa ko fa o yere no bra okotwa abo price silver ana wasan ede atoko ka ho so ba no be den obebe fie wase fa ko betena fie enya dwuma bia o de tena fie ma me enso no nyina no enso oba na ni ye hwe price Jesus Christo obo ye nipa se Yesu so mbofa wode ne nkwa ato ebu bie ne we chance mum yankinkan bibi emfi 1 Peter ye behwe obo a Kristo na nkasa abeton afri ye how any ateti nyina 1 Peter chapter 1 18 and 19 I say munim say wamfa enema epro gwite anasika anyamo mo abrabo hunu a mo enya ejanom ede ma mo no mu na emom odi Kristo a otise egwama no a oni dem na enkikae no moja a ne boa ne eye din eno na agemo enti Yesu Kristo obeton abodin kese ede ni moja abetua saa kan nyina amayen enti I say yen debia da no yen kai se akwanya yenya ayebo nyamedine no eye moja no na amyade ye ho senia Hosea onyame se kwana sa kofo ba ne bre odo na odo ni nti okotwa price na sa price ne ketekete na ye de price ne de esombo enye silver enya ade ye esei ne mu ye moja nkasa ono a oboye no na wato no hompan na wabewu amaye enti tie ye bibia hu se onyame wato ya bodin na odo ye amen me da say we are fe wa tobo na wa cheche emu emse abusiafo ya tiase pa yesi ne ani si Hosea ne Onyankopɔn tam no se ne abasem no esitie ne ntiase a ewo se yenya ewo sa abasem no yento aso na fe yenhwe Isaac nso ne Rebecca yenhwe Isaac nso ne Rebecca nso omonso omawaresem ene sene Abraham ebamu enso de ekusiye so what Genesis chapter 24 verse 1 to 4 yenhwe okwan a Abraham fa so na odonso na ope yire ama Isaac ne kokobo a odeboye se anka one pese Abraham and say Isaac be ware Canaanites for no yenhwe Genesis chapter 24 verse 1 to 4 na Abraham abokokra na wadi na pi na Awurade ahyira Abraham ade nyina mu na Abraham ka kire na koa ene ne fie panin a ohwe de owo nyina so se fa wonsa kamasene emu na mema waka Awurade osoro Nyankopɔn ne asase Nyankopɔn tam se ware kenafo a mete won emu yi emama emu bi ema me eba na ko
mikro ene mebusua mu ko ware yere ema me ba Isaac. Amen. Amen. Good. This is Abraham na oye old na ope okwanya ofaso Isaac benya yere na okache se baby otino Kenan afonu mo won pese Isaac be ware wo mu na emom yenko ne krom na wonko na busia mu na omko hwehwe ba anase oyere emfama Isaac asenso no yenhwe mfoni ben na utwa kire yen wo hase. And I don't know, say coincident. Anytime Isaac question be able no, open Isaac na answer. Last week I hear question na Isaac ko bisa ne papa say no dwama no we. No no na we so yi ano. And then so Isaac ko power here so. Ono nti no be yi sa question ya no. Meaning the reason why open Isaac and na dey hear this out. And na dey say wasam a o. And so mu na we dey wasam ne ka. Yesi me empe yire ma wo Kenan fo mu. Yenko krum na enko payere ma na enu nso ehunfo ni te say yo that's it we just say aware ehunhia ye pa say the sofo ni abegafo edikan aka no na onyame pese oware yen no ye ne ye baako say the okunu ene wo yere ye baako no na Abraham sunfie kwanimu no ono so nim say onyame bosha wa hye no eye dan a ebebem na die ma ne ka na koa no oso wo gini di pa onim se ne waka kire no bia no na kwa ndio obekari sa instructions. Yes, it is sa instruction de man no se enko Kenan enko ware ema beba no na no enye jese Kenan keko it was spiritual context bi ho. Yes, because Kenan ho no abosonsom etuate se yes, kona bia wo befa bia abosonsom ayo homa. Yes, na Abraham suro no wo suro ne say sa influence no a sa abosonsom no ebenya wo ne ba Isaac so enu nti na eham na no nkire se ne kuromu no ho no omo ye perfect o na enso onim se anye bia na ho de ebe koyie anase be yeye ama ne ba no dan se abosonsom ne sa ne ma no benya influence ewo so. Yes, enemrim so yen so emra onyankopon edini aboye wo suba so sense so na se mani yesu kire na ye witness na ye kan nsem no e wo wiase amama nyina no false teachings ya nye careful so a false teachings any other Christian beliefs no e ba be hye muma ama sabre no ye nya adaje kra mpo a esese ye di sua onyankopon asem no ye ntumi ensua ya ama onyankopon ekwan na se wa ma metena emu a sa false teachings no eno so be hye eno no onyankopon empe se ye di no kore na ye di nachi nkuto oboyen ewo ne suban so se ne seso na enso bone no abetete ye mu na enso still no ogusu di achi onyankopon aye krado se abre bia no obeyi ne ho adi a kire yen na yen mum no ena se choices ya ye make no ena be ma ye ne nkita hodie no akwa animu ana se asan atwe asan na emum no se ye di kan dia ye enkunimdie e wo ye yo me da se openi wa ye ne sa ama ye nhwe the final part na fe ye mfa so ye disian so afi de sa odwomanfo no wo se wabu naten ye nhwe atemu e be ba sa odwomanfo no so because na we afi echechi mu no ye hu se ni nyina ye symbolic ejina ho ma ye say we may not necessarily go to prostitute say won ne kwata but ade bia wo be ya be ba be hye onyankopon anan no na wo ya akobɔ adwaman wo ya free hunhum mu no wo ya atwe ho afiri nyankopɔn wo akwakonya bibi ebe ka nyankopɔn ho na ya ye hunhum mu adwamanbɔ nti yen very careful na saa ne ma no nyina no nyankopɔn ba bebusu aten yen hwes atemu ebeba saa odwamanfo no so ewo Revelation chapter 19 kan 1 and 2 no pe na fe me pastor Rapo na emaye 1 and 2 yen ma chire no meti bebre etise nkrofo pii ne kese osoro se hallelujah enkwaje ne enumunyam ane tumi ye nyankopon dia efri se na temu ye nokore netne se obu odwamanfo kese a wodi adwamanmo asai asase eno aten na oto ne nkoa moja so hwere ewo ne nsem amen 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 pastor yen show sasem funi be ni twa ekire yen
What's asema ye kan nyina na ya wade wode nkom hye ene ne ebe si wiase wie nyina atoto awade ho se be ya ibe hunu ye Nyankopon no do a wodo ye ne ha wo sisiesie ye na wagye ye de abata no. But o say eni na wode tiemu no nyina na wo frɛ no still na emu dodo no ante ene no. We are not ready for say obabeji ye ede ye free sum amani hunu asase mu asa kwakwa sa ase dodo no ada so ewo dwamamo no mu I say ye ne ye nya ye pe e fi say ne edro no ye hia awade ne bi mu ye sese ye nya ye de ne ye pe but ade ba akwase hye ne so ne say oba a wote awade ase be ma wote awade ase no de na bra abo no ye ne wono ape na wanye na adwen se obechesa na adwen no ye kra ye ni pe no so ri wotibia bi mu sei na akwache ne se sebi waba adwaman akofa fa be ma afoforo ana se oba akwache se ni kunu efiri na chi akofa oba afoforo hwe pensa eni yawa yekomu na nti se Onyankopon a ode ne do ni nanim onyam mani ba Jesus Christ be ya dide wa Calvary be fie moja na wo so do ye na wonya ye chidi eti mami hunu se ebrebi beso a saa odo yi no eto betwa enya de betra ho afebo eno na adusua no Revelation 19 no de maye no was won wa tie dwama amomu huhum adwama amomu ebo adwaman efre radi Nyankopon asem wachi ye ne omope no aketua bi twa wom ne radi Nyankopon ba bibo aten tie no na me stress ena adusua abaye hoyi no ye ni ntum se Jesus Christ igusua oye odi maduma adom no da so ho ma yen sacha ya adwene yen fa ye honto no so setie bia ne nkunde ho ma yen pa se yen tie ne yen ya pa se na kenkansa no de mai ne adesua ya wada den de mai ne se atemo kese e ho modwama mofo no ne rade bebu na ten te rade shrai na yen tie asesa ne mfa nye aduma te bismarck medase pastor meda munyina ase sene moaye no kama ede amaya busiafo ahase na yede yadisua na ebetwe next week yede de toso 9 no ede ebebra umiensa ena yaye Onyankopon enhira katewani na mema ada Kingsford enhira so ema enyame yajifo odobeni odokese pa no wade akire wo ma awade sua yi mu yensane mfata o nanso enam se wo boy yense won seso no ani ti da biara da papa wa ye krado so obejo ma boy ni ntimi make the right choice said the ode atoto wade ehun ode ye no relationship atoto said the odwamanfo by ni krukofa no ba no so adwane koye nanso osoro hina osa tutu America na osa akofa no ba fie saa na wo hwehwe se yenso ye beba fie boy ni nya adwen sakra mra won sem ba ye ho da biara dai mi mu ya ni nguso yentie akomapam yemfanto ya adwene mu na afi yentimi famo bra panhye odi animonyam eso opia osoro hine yesu yenya chefa ewo hine no kosu hira yenya yesu ade ni ye kan ene yatiefo nyinara boye ni emfa wonsemi nya adwuma wadom sunti yesere wodoba Yesu Kristo dimo amen amen amen